Ima me na na be ma na si dan. E na wacha ama ma no. Ono ane ma no. Na wo mo se yere na na fonde en ka ho. Na asase da ho ubetimi abraba ehye bi. Me so menya ska nhye bi nti ba ko ametimo no. Wo ma yim ni ma nyina gu abontane. Ama me dan me ko hwe me ko na yese ni ma na ye na me wura ho musu papa. Ema ho mo nyina aka tem se me kama koma ntum ye me hwe. Nti me hia tiefo se o mbaboa me. Na menya ba bi di meti aso no mayim ni ma ndi akogo di aka no meti ma yi akogo. O so na be ma na si dan. Na be ma na si dan no. Na o mo che o ma me anya bi. O mo che me ma me nya bi no ne ma wa ma me. Ne won ne manya ba ako. Na de o ma me wai. Oho. O ma me wa he fa. Ne bra yi kwa friend ne kasai. O ma me wai. O wa yi yo mo wasa paase. E ho ne fie ne wo. Na ne dan ne wai. Won ne dan ne manya on ne ma wa wo nkono. On ne manya na agum nti bi kwa ware ye ne di aka no so. Eteteto. Na de anya o ma me no no. E me odem ko ware nti won fa me nka ne ma ho. O papa nko. Ami papa nko. Na papa wai. Wawu. Na ofiri. Na papa no ofiri jaache. Oh. Na chese pani okoware no no ono le ye se japade no ana. Da be nda me na pa na ye me am na be mo. Eyo pa o ma me papa. Ma me papa. Ye fa no sa kwesi. Na de na ma me ma ba bi na. Adan ye ba ko nti wo se ye do so ye nkum. Eti mu nipa du no na mo dada ba ko. Nye nyina ye gumu de ne bi so kwa ware ye. Na de nko aye yu nyoma agu abonti. Me de nka ho. Mo yi me firi me nka ho. Hey! Bla yi kran ne kasa so ka cha ne sai me de me nka ho. O ma me se won ka ho. Me de me nka ho kora. Ada de bone na waye. Me nya ne hwe me nka ho. Eye fitwa hyi ana. Enye ye nsima ne ntwa hwe fifa. Eti ho nyina dan pon se na wo. Na wo ho ye mako nan. 4 rooms. Na asase ne su bi akada ho kase pa. Na asase na aka no bia besi dan ne bia si so. Ba ko me nua ba ko ne esi bi. Ezi wo esi bi. Poma. Ma me na ya adwuma bai. Me nam tonton ne ma krakra wo ekedetia. Furu mo ba wa brim. Ba brim de na me twa force. Force adwuma ne egui ma me tu kwan. Kotna he. Kotna Nigeria. Uko Nigeria no di fie sai. Me ko na mo 20 years. Tu ba mu ni. Me ba ya che. Tu ko di sai wo Nigeria ho. Me friends me di fie nwotwe. 8 years. Na me bam de yare de bai. Na hwa na do ko Nigeria ho. Me nua ba ma de ko me ofa. Wo free sai busuan na em. Wo free busuan. Si ye nkoye de Nigeria ho. Wo de me ko no so mu ko chibo fruit tumi me nkonko so abi. Esa ta me abaya. Na mo ko ya anye yie o Nigeria ho. Ono kra ye ko no nche kra no mo ko abrochi Germany. Eno mu ja me ho na me so me ba Ghana. Eya wo fa no. No mu ja ho no wantumi anto adwuma ne so. Minim ho adwuma minim ye. Tesi wo mo so we wote wo mo nka. Se do mu nyina ho Ghana ira no ne ko ekra wawu abewu. Tu wo fa no we. Wo fa ne se o kanya me semane nam. Ono tu fura brochira ba. Abada da kura o te Ghana ho kanya me sem. Wiase abrabɔ no eduru baabia ehu wiase abrabɔ no eduru baabia wodwene ho awonte ase o tizesi a me ne wo kasa wo ma me da no nipa sei na wo mu ebi kwa awade de nipa sei na wo so mo na mo ka ho mo bro benson ena mo dada ba ku na no ba wa ni no bebre nti ese ni ba ba ko kra de ahomete hye ba ko no no atu afi no akom de yade ni fi Nigeria ba ye yade me ba na me mani su bere me na me fon so ye me ya ba tai ka fero na so ma we na me ba ko no wa kra o ba ko o ba na be ma ono so ye dei se wa no wo nyam current we se do so nya adwuma ntimi nya adwuma na wo kan dan asem kire no we ni nyina se wo mo frɛ no bora mane se wo mu yi me niam agu awonte no o te wo mu sa mo nya sa mo mu nyi ngu abonte no o ba pesca abre me o yan kakra akro pesca abre no kan so mo ntimi na o mu yi gu abonte nti wa no frɛ me bora mane se mate de asi na me se me nte hwe obi an frɛ me no wa se asema wo ma frɛ na ka che no se yi me niam agu abonte no mo yu nyoma na wo fa he o mo yi me niam na me ni wona me wo bre ma madam fo no nchen oh
Oh. We are seeing some doors. At the time when two kwano na ma me makrampo uto so sei me na me penny una ye penny me odem ko ware enti utu kwano na unua no bebere nimu nti omo mfawo se we nua me ba yansa kwa me hu wo ba ansa na be hu wo se unua no ni enti no mo ye wo sa no enti omo aka ne nyina afiri papa baako ah wo nyina ya papa baako enti ya boy bi so oh now ye dey didi oh madam fran mo ne tebra man on ne boa me madam fran ne kwa be so onu me yansa me ne ko asore ne san ko mpai bo ojo so oh ne ko ba sa no ba bia kwa asore wa bo mama ne sa ho kira wo mu bia me ko asore no me bo mama ne no ba ko ye so ba bia atana so me ko na ne yere ne manyina ofi yo na me yasa bi sare mentimenta na free Nigeria ba wan fa hwe ama no ne say ni pa ma ho ne ma oh na ukunu we ni kunu o e wo Nigeria ho ye ba kana no begu ye uni ni fimi afi Nigeria na ba ya ya kwa ye tware nai oh o ye Nigeria ni David uni ni free akwa na ko hu no ho ko hu no ho ai eya semu kwa bi so se o ma me yu ma dia na chese abusua no ye yiwa ma ne sawo ya ka so fa man ko kumi trisi akwa be kwa go kumi adentia ni ma de koro adoko Nigeria na wo ma ne no oh na me ne obi a me ma ne no na de mo fitete no mpe ba saba dia no wa ye minim o papa de jana na fe me papa kwa don na ngware se won ne ai go men kwa no ko war fro ko ngware no ne ko ba ne sa an wa ko papa kuru ma ko bo mama ne me papa de so me na na mu nyina anim me papa ma me nyina o mu nyina anim me papa no so ti so o papa ma me no mo we o mu nyina awu ti se o ko jaache wa wonim busu ni bia o mu nyina awu o mo ma kan de o mo esi so mu da me ma no o mo esi so mu da ti ko ba ne sa de wo ya ya nko na mo ni obi a sa ye kan sa busua te se kwaye no sa wo gina kire a wuti wo se abom juru na sa wo ben sa kwaye no a wuti wo se edua bia e wo ni sibre all the trees are in pure stand is edua bia wo ni sibre oba pedu ba bia ya na rate me ko kakra papa ti so gasa so ma me ye wo sa ya semu ya sem kasi o mami wo ye na adwene se ko ko Nigeria ya mo shukuru na ko bobra dodo no afa Nigeria tutu kwan ko abrochiro ene mo survival ne ko ban sei ese baby e mami odi ni tibe to kra ya sem kaka bofu wo mranti brem mababo brem na daachi bi wa anya mobono sabia ku sabia nya ado bi ni o ahode wei ka wo bro maami obeda so a ayasem kasi o maami tesi a wo ti wiase asetere moboafo ne wade adwuma na aye na fu ya da no madam funu ni mi wo kwan be so na me ko paibo wo ba ga na ya na be hu no paibo no di hu e ja ho joso na oba pay wo ko Nigeria no wo sesofo no wo nafofo no wo batubi e ba de na fo na me di a me fans me classmate am no nya me ba obi brewu nyina wu ni wa de e bizu tu kwan mba mo ba wu oh nam fo be braba yare ba wu ti Nigeria obo fruit no ko na na wo ye na me ofete woni ni ko jaman ya na no ma me fa wanko ni ko mu ku ja wani kan wo tu bedu Ghana na ye mpani mfie su ye bedu Ghana na mo 37 years 37 kwa na ne kakene kwa um kakere wo
enu mu na ade beton fusu no oba no wo no Nigeria na aba wo na Nigeria mde ne bai asem kese pa asem mam je se opese de ne ye de boa wo na se kampa bi mde biti beto ba bi aka obetena na me no so brada be me dan kokoswe de nyina ahemfo na yi unyoma ni gu abonten sa ene pa cha on ne kasa on mam ne kasa okay ahemfo ne atifo band sa medika aka da bia se producers yi o mo adwuma ye musa kokosachi wa bra woni abusuafo no din komo ma me die na waye wadu ni pani mfie so kura ne sa ti babi akobenya babi ketewa bi de ne nyoma na wode ne ti ato nti abusuafo amfi ma mi kura ya semo